Yeremia ti aduanan num. Asɛm a odiyifo Yeremia ka kyerɛɛ Neria ba Baruk bra ɔtwerɛ nsɛm yi firi Yeremia anum hyɛ nwoma mu. Yudahene Yehoakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so 9 mu no sɛ Awurade Israel Nyankopɔn ka no wo Baruk hunie. Wo ka sɛ minue sɛ Awurade de awerɛhoɔ ka me yea ho. Mabrɛ ne apinisie na minya home biara. Sei na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, deɛ misiiɛ no meredwiri, na deɛ meduaeɛ no meretutu, na yei bɛba asase no nyinaa so. Na wo na worehwehwɛ adekɛse afa. Nhwehwɛ na hwɛ, mede bɔne mereba honam nyinaa so. Awurade asɛm nie. Na mede wo kra bɛma wo sɛ asadeɛ, baabiara a wobɛkorɔ.